mamu nyina kwa ba ne mfa mumre Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo na wagye se yesane no badwemba ekwan so samri Nkoranza memu ene Nyansapo yakurukura krakra ya ba beduri na enchepi ena Nkoranza man enya Nkoranza man hene na nakwa mebafo a otoso enan na enei ene enya ne ntese otwedi ampo adaroma enti no Nkoranza man esa ba benya onom emman Hemaa na yese afi no awie peyo omanya man hene na omanya man Hemaa eba bekoso ewo na no na Nyansapo ama ya ba bepiem ho na wohwe Nkoranza man ene asanteman a na yese Nkoranza kuro no sabia kuro to eye de oti okuru wie okrawe ene brawe ngoma so otumfo oseitutu ne de aprekope titimre mu no aha ena oba ya obeware enti ne yire ena ye oman Hemaa ewo Nkoranza afi ne ba panyi ene Nkoranza emman hene ewo no mo jaise Nkoranza kuro no sabia kuro to ono ani twetwero muto akonwa ewo no mo ti abakwasam a eda ho efritete edi besi nne eno nti na mo bekaye a Hemaa na ote akonwa so fra ne ntoma wotintim mu no de ote okuru wie okrawe ne brawe ngoma so opemso otumfo setutu etietia ne mpaboa so tia wodi fra santememu ede ba Nkoranza mem hanmo ebeye no abrempon yie ewo ho no mo nenne nam se mpanyi si tewtuamu nti no de okoye no wo mo ebetuamu no mo yi odi adefo no ba befa na pampentre no no nso asom no de abo adwuma enti enne nana kwa me bafo a wotoso enan ebehwe no atena konwam na amamre ne amane ese fata no otumfo ba panyini wahwe na afei wanye otumfo yere enso ede aka ho a eye nana kwa me bafo a wotoso nan ni ne maame ene no prekope eti Nyansapo kame ho na yenwuram na afei enne amamre ne amane ebekoso wa ha no yentwa ho mfonyini na yemfa emamo remfi so be subscribe be share na be like na ado adwen chenso ede ato ase na ana yawo kache masamadi ya chefu wote je chakasa je ya Zara na nasi ano no osi osuma de ba ankopia on jase
Never go for no one, mamma. I am some farmer. Never be free, but you are just a chimney. I said, I'll be a free. Ever do have a mammy tonight. What's some of that? I will be a man here. Sure. And one other chance from us to get to money. Sure. So I get to. Sure. And I know a chance from Wakasa. Sure. Sure. Such an answer, which Hemaa, a bushing Biani, a friend man paying for Wofio, and you have to run him, a friend Bushapani, you have to run him, Wajatum, in Konaso for better than I am asking, or Frebber, you have to run him, Wajatum. Se se ba bia duru no ya beduru na nanu ani ntina nanu mo sempa nana ankobia so nana de ba sram na to fo ni na mo be sifam Yeah, I don't just so senior. So one who said, Hemaa me who went to the last one or says it. Different. Not your man, Yama, you got it. Another thing. I said, you said, you know, when you get to move. And then back on Pastor Manso. Yes, it is. Because there, if one year another second, Jamie, the weather and us. The two. So, for my real family, now, so, a friend, man, for the home, friend, Shapani, a friend, Hemaa, before you now, friend, a sad friend, not beyond fine now, and I too be an election. So be an election here. Yamisha, the opposite on the Mammy, on the Tadano, and you do me a better over to the dam of born for them to go Obiano, or from an here, I can see a foot or friend, you have a born now. And you know, name yes, and yes. But some of my said, and I him out of it. Dear Yana, uncle, the only body, or can I suppose only before so get not the grass and I come for so mission. So far, Mamma quite in us, do I in Mamma, or say only good as mine, and then I said, I never want to tell you, more fear for you. It's a little passive. Me, I'm with you. It's a map and you for not a 7 Oh, Daddy! Oh.
Yame ya doma. Otumfo. Asati mawura. Kototo nneɛma ni nyinaa ne yɛ na sese yɛ wɔ hene yɛ wɔ Hemaa. Pa ne yɛ Hemaa ne yɛ ne agye pa. Sɛ be man Nkoranza man putu akɔso. Mo mieru ka boma ne Nkoranza man putu ebe papa. Sara me. Yo, ya mo so mo mieru na aso mabu. Ade ntina na nan match up. Abede mo yi mabu ni sei. Bien na na attach. Yesa yegi mabu no. Ye pese no etu mpon ye. Wa se wonu no mieru ka mabu mieru ka mo ka eti kpoko a. E be se bibia betuto ye kama. Ọba gbe be ko be ku. Ni a obi ti ne ho aso be se we de nye ni sei. Wo so ye ni sei ama Nkoranza man putu akọ kama Ghana to. Brass si ye na oba pani nya oman. Ti ma mu for de ni. Me dance. Ze ne awe fiti ma mu for what say. Omu nyina be ye mwa. Na omo ye baako. Na bibia kuro no aka apo. Ye nya nye baako a. Bra ye de wi baako a ne doka boma emu ja. Eti ye nyina ye baako na ye de ya dwene ye bibia ka wo matia. Denim se Nkoranza man be ko ne pa. E di YouTube be baka. Ama Nkoranza man fa nto apagana so. Mo di kasa pacho wudi. Nana kokura nyako. Nkoranza Hemaa. Nana kokura nyako. Nkoranza Hemaa.
Let's do. Sorry. Oh, that's it. Oh, sorry. Hey, Yamfan tutuka. Yamanu yokodro honhom. Yamanu Hemaa sabi obru. Baby obedru bia no omanmu wiase nyina bete ne nkasa ampa na Nkoranza man Hemaa na Sarpomaa na ebei Sarpomaa tete Sarpomaa babio Sarpomaa otoso miensa nie omatia Preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro mountuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family honhon
ho hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame